One no. Tutu kwa bosue. Tutu kwa bosue. Osei tu. What tutu de njira. Kwa bo wasa. Wodum fete ni wadam fete ni frede. When the beti made in an abro wabet no pa. I will quite a chentokwa. When the beti made Osei to good man. I will then ship man opa. We don't know about it. Nothing from my Indian Osei tu. Opening opening slow or come fra. Yo, abusuya edini yesay eno so TVGH edini yesay so TVGH abusuya so nyan subscribe channel no subscribe no like no comment no share di ama hoforo so nya bia dey ahwe di ama me ene ye da foforo ene ye awukude o Manhyia ahemfie ene ye awukude o Manhyia ahemfie krobi Asante kotoko watena se ne ye sabio ahofo konfo na omba be wo hye happy birthday nyinara eno mu nyina ba to santen ebe chia krobi Asante kotoko na dia mamre dan ni mamre to bia ne dia eden o dia to pepe enti abusua ene de mepese ye mo ye ninko Manhyia ahemfie ne nko hwe ade kakra wo honom ko ni mesi Manhyia ahemfie ne awukude nko hwe mra na se ye ba abusua yebo nkyiremu na before se abusua be kono se wo dwumadi bi di na pese wo bo ne ho dawuro nko a foso bo ho dawuro nko a abusua mesrawo fa number na etwagu na frɛ ne ye mo ho dawuro mfama wa be so ya advert bia wo product wo so ho advert so wo Ghana ha so wo amano ne wo fan fa bia no fa number nsi ne frɛ so TV office for enu bi di nko e boa ma dwumadi na den akoso na ye kama dem ama wo so na wo so ani age oni je yesu ani age sa pepe ene ye ka no ene me se Endra dana e krobi Asante kotoko birthday Otumfuo Osei Tutu bio na e birthday na woda sonko kura 75 years enye yezo anya sumo jane anya sumo jane ya nkora sukoro mafo bi ti baabi e kaseti na de ade na e kan simo mu nimu mi ado mu nimu e kaseti no nyame ehira papa no nyame ehira krobi Asante kotoko minim se ye pen ye boro sa kura ye pen ye boro sa bebre ye ma happy birthday olman happy birthday opemso nyame kese nyame nto nkwanem onyame nhira wo onyame mfo nsi bia kono onyame ma ye ne ho Asantema ye ne ho wo pen so wo mu Asantema ye ne ho nanano wabosom ye mu Asanteman mu sikadwa kofi mu me nyina ye ndi ho Asantema ye ndi ho mfiri enkofo bi nsam na Asantema ye kra behwe se ne mdi kan ne se ye nya autonomy de ma Asanteman Asantema you need autonomy for Asanteman ihnya bebre because sabi prayer hu ba ku buka mu Asanteman nyine nkamom na ye mpre autonomy fama Asanteman na egudie enieme wa Asanteman na ede efiri ha kɔ eye aban ha emwaye no enya hwe mfiri su da bia no mo akotena bi se di atem e kan so munim fa Asantehene ho no se ne Asantehene ye tua tax de man no ansa autonomy ye hwe mfiri aban ne nsem na yesu ye mfa hwe ye kuru ye nye Asanteman yi na Asanteman ye kra behwe de mitima sere etiefo no mahwefo nyina no we need autonomy for Asante region. Yes, we need autonomy for Asante region. What the Manhyia no enti ene then we can neye awukude opemso krowura kotoko ohene watena se ne de ya kire se adofo ya mpanimfo kumasi meyo keme boss cry you ne waba aba bechia obechia krobi Asante kotoko omunyina bechia krobi Asante kotoko efe se yi no woni ha na Otumfuo tukwan ni appoint no ntino waba so nso bechia kotoko no hye ne bo ebo hya wo hye se obema Asanteman matikrin no waka de atop nso anim na adofo bebre na ba be say pani behwe adofo bebre na ba ekuakuofuo nipa ne doso achadie do mu dia achadie bre krobi Asante kotoko abusua mempese be kasa kese yen mofi ni enko Manhyia ahemfie ni enko hwede ekoso emra na ye ba ye bom tiamu ebe beto amso no onane se bibu opoimo otwi oti di pomu otwi ona otwi ani duana otwi esi so fafasi o party amenya saroke di paensa no oni bobro ebodi atwene ana okafrafra
Wa safunti safa kwensa ponya nyen. Wa kutibo mwecha weti chiri nyen. Apemna dasa weti finyen. Eka ninchi nyen. Oni pebia ne drasa ni teach mo champo nu finyen. Oni pebia ne drasa ni tin wa o. Tumnire me mia plebe me mia kunyen. Ame mia plo se mia po brama kunyen. E no mu fere o se ni adom no wa o. Oh, Piasmis Macamo, Piasasmis Macamo, Piabrasins and Kungen. Oh, Piaso for many map, Macama, the Fiacuma Mafungen. Oh, Piaso Saquaba for Ungen. Oh, Benny Janessa Quantation. I don't finish. I don't finish so much more time on Fungen. I don't finish so wow. Brekete jana rebo ngukram. Wa tontina chairman me kwada wase. Ese wunsu. Ese nya wo ya. Ese wunsi aje. Wati buwe mi kan na me wa. O ma ko prepare to azuazu. Wa ba so twa so so. Tem ke tie. Wa ba we ma fro kwadio. E da fase twa so mpre okero. Kam fra fra. Oh, faces are many pro, that's a many up. Young Quanqua don't see a canopy, the cocoa on a gapping. Ye peded match and force Abu Sumpim. A sabo sumpimako to Kalasum to more champ on Fungen. And I did go to Kuala, I don't know. Wano no Asante akokoti ako Yajina fo fie Nanso ni no wadaje Asante adrampo nyina mo a Woduru dwamu wo setu akwajina mo atatirifa so ni masa Nanso wase nkura nhwe kwajina mo atatirifa etwa na wosie wo se hwe wa wosi etwa na wosi ta
Ao. Imeruba kumye kwoti afebinye. Osei Tutu na keneti fruit mo champon funye. Osei Tutu na keneti fununi wa o. One as we get to the crash and the crash. And about Joseph Man is a queen in our bay. What then, Jim Diatram? Kukurusuno, Madame Lamu. What's the question? What's the adue? What's the abine? What's the quay? What's the yay? What's the may? What's the fee? From to my Bible, what's another new? Was the next say to us, my banana, be a baby. What about Flower Flapper? Mansuno said to agree. Was said to the Nsa, and also at the nine, and as a kind, and a bar, and a duo, and a bow say, and a moja penny papa say, and a sutrasi say, Sutrasi Mamoja, was said to yes, I as a Kumoja Trada, who couldn't know him yet, was said to Nama Pukus in the Pemu, Watch him not right and trapping. So look more watch more champ on the fung. Then tramp on so look more. Wow. Akokoshidie, utu abomu asio, utu abomu asebre, na akra bro nim odihye, kafrafra. Wane besi na koka no. Oka opimso Osei Tutu a waka kon abejemanfo abanyina abanyinso okam frafra. Ye wani ma ye dani egunyen. Woni pebi atabo wotu champon funyen. Woni pebi akunya bodi edwanu wa o. No. Akosa manta. No kwaju bomi onu bomi ansa kwa kodoma no. Akwagina machifa etwa wa wusi. Osei Tutu ye twere wa wusi ta awo. Ye kwa kusi wen. Osei Tutu kusi wen watch mo champion fungen.
Osei Tutu kusiwe ni wao. Woni ma ejani egungen woni pe bia tabo ne wochmo champion fungen woni pe bia kumia bodi ejani wa o ye kwa kusiwen Osei Tutu kusiwe wochmo champion fungen Osei Tutu kusiwe ni wao Kumasi Mountain Maba Wametia. Kumasi Mountain Maba Wametia. Kumasi Mountain Maba Wametia. Sandra Bosovik, Mawani Wao. What? First one. Is that
Wasantefuo Gunyagwasi o Asantehene trasinge. Wasantefuo Gunyagwasi o Asantehene trasinge. Kota kwa hine trasinge, krobia hine trasinge. Kota kwa hine trasinge, krobia hine trasinge. Mema krobia yirifi angumani kotokunge. Mema krobia yirifi angumani kotokunge. Asante chendrochmo champonufunge. Asante chendrochmo champonufunge. Asante siesiebo sumantiti. Asante siesiebo sumantiti. Krobia Asantehene trasinge. Krobia Asantehene trasinge. Osei Tutu mimodi nyavisio. Osei Tutu mimodi nyavisio. Why nebenya second tinchebo achidankwane se wampim sikapobanu. Why nebenya second tinchebo achidankwane se wampim sikapobanu. Obinya sebi ankobe yebi. Obinya sebi ankobe yebi. Bragwa bakana ne frampro damrefa visi. Bragwa bakana ne frampro damrefa visi. Wo yiro dupani menchma dia moafo pampna ya dom konfo bia ni sha ipramano. Wo yiro dupani menchma dia moafo pampna ya dom konfo bia ni sha ipramano. Obrempo bi de ba wi antrasa funge. Obrempo bi de ba wi antrasa funge. Onipa bia ku akufa idi asanda bodan bochmo champo nu funge. Onipa bia ku akufa idi asanda bodan bochmo champo nu funge. Ya ba wi asafuna edia. Ya ba wi asafuna edia. Ama chama ne demrefie trasinge. Ama chama ne demrefe trasinge. Odi kankan china kan botrifu a ye yunkuma. Kwabrafo amoyi mo do kontrompa. Chumo cha obo ya be ku ampon foto chireboa o se chum. O ti kankan china kan botrifu a ye yunkuma. Kwabrafo amoyi mo do kontrompa. Chuma chambe abinku ampon foto chireboa o se chum. Wa brefu ja che kuma ne kese du ampunge. O brefu ja che kuma ne kese du ampunge. Wa tabro nye do so ni tro sumantiti. O tabro nye do so ni tro sumantiti. Wa brefu ja che kuma suma pamprane. O brefu ja che kuma suma pamprane. Amusuma dansania visie. Amusuma dansania visie. Ya chama cha fotmo champon funge. Ya chama cha fotmo champon funge. Aje frempon sikana no sumantiti. Aje frempon sikana no sumantiti. Wa yura kumpia ninge. O yo kumpie ninge. Edi abaje to woni bochmo champon funge. Edi abaje ma wuri bochmo champon funge. Yempia ni okosi Asante chiremo sumantiti. Yempia ni kosi Asante chiremo sumantiti. Otumfuo no tuna kwa pinge. Otumfuo na tuna kwa pinge. Wa sampro gwada ni ochmo champon funge. Osampro gwada di ochmo champon funge. Otumfuo motia no Christian nge. Otumfuo motia no Christian nge. Wo Christian samo hino sumantiti. O Christian samo hino sumantiti. Amo service de jamfochmo champon funge. Amro service de jamfochmo champon funge. Amo jamna no sumantiti. Amo jamna no sumantiti. Wo chiami sramponsme. O chiami sramponsme. Abodi abona no sumantiti. Abodi abona no sumantiti. Akwa ania ampransa chirafuta dwen chirafu amampon. Afibo nyankompon wa mu akoma wa ma cheche dewi ampon bo hwere so obnge. Akwa enu ampransa chirafuta dwen chirafu amampon. Afibo nyankropon wa mu akoma wa ma cheche dewi ampon bo hwere so obnge. O ti bo tempura kwa mo denjeje fiam ya unge. O ti bo tempura kwa mo denjeje fiam ya unge. Ebrebe temfe yechmo jampon funge. Ebrebe fe yechmo jampon funge. Abo atra manfo brempona no smandide. Abo atra manfo brempona no smandide. O fobidi abankusa chinge. O fobidi abankusa chinge. Jonkyo frasa machmo jampon funge. Jonkyo frasa machmo jampon funge. O fobidi asemna no smandide. O fobidi asemna no smandide. Ajebi adu trada ya mise krijina pon ajebu ayitinge. Ajebi adu trada ya mise krijina pon ajebu ayitinge. Amani ampon ewu akwa wochmo jampon funge. Amani ampon ewu akwa wochmo jampon funge. Wo saji fogu nyagwasinge. O saji fogu nyagwasinge. O Asantehene die trasinge. O Asantehene die trasinge. Wo klube da to preba demrefa gunyagwasa wa jomni achiramewra.
Chame. Ne Awukudeɛ. Yo, Yura, Ufoya to my body. Our KMA boss. Or ne penny for mobile chair. Mijina aha na mijina Otumfuo na yewa Dr. Amakohene oye Asanteman tem swafo na nemu ne yenu apenyi ambassador designate Kojubonsu na nemu se ye baba beda nyame ase se ode yewa eche yen eno da wanya emfihia adiosun num yade a eye ni so na baby etie yewa na daroma ene yetie baby regional minister tie ene baby a metie ni nyina yewa daroma ena ya baba betena ho nti ye ni so se nyame anam yewa so na ode yesom Asanteman ti se ne eyukwada ekudaye yeba na ya baba besom na yasre yewa nsem hia se adwuma na ono na daroma waje de amaya ye ede asom no maybe aka Asanteman no akwankyere a wode be maye nyina ye bedi so ye de be ye adwuma se de be ya enu nyam hye ne kese no ba be ka no na wankwaje adwuma ma ne nanom na amfa nim gwase ama bi ama meka no ye ba ya yekuta ensem snap pentu nsia yekuta ensem whiskey adaka wine adaka mienu champagne adaka baako Otumfuo bemu ade Otumfuo achame bemu ade Otumfuo akachefo bemu ade Otumfuo ahenkwa bemu ade se ye de baba besom na yama yira ade toche Nwa bisubu so de onana for Rajaman KMA tani oda no wose no dikan wose Asanteman tem commission esenko ha BBS ni kwa kakra onu onuanum aka ene wo mabasa Awukudeɛ wo mu bedi ade dikan wo se aseda ne de matwedi ampon so odo odum Asanteman nyame abɔ ho ban wo wa o nura da na onya mfie de osunum ne Awukudeɛ watena se a onananom se omu ntimi ntena omu ade toche omu sire nyame pama wo se nyame ma wo kwa ahodin wo mu ne tena wo chema wo mu ne fabu Asanteman odaroma dwumadi a ye de asom sake me omu guso omu afam de omu betimi bia no so omu beye de aboa wafutuo ne wakwancha wo de be mu omu befa de adwuma se de be ya be ma Asanteman ni kumase nso afa ne ntoma pafra ene ade omu baya omu so omu krom nsemboni sapentu nsia wine adaka mienu champagne adaka daroma whiskey adaka obu amu ade daroma wachiame obu amu ade na onhinkwa enso ebu amu ade KMA boss oni na pamfo baya de omu se neburu Otumfuo odmas papa nanano omi pray KMA boss ye yam pray loe yam pray KMA boss ye nonko chia Dr. Victor Bampo Nabacho Obaba, CEO, National Health Insurance Authority. Dr. Nyamade, Area Supervising High Court Judge. Area Supervising High Court Judge. On a judge for more Kumasi. Otumfuo Chame adama ene Awukudeɛ na
Otumfuo so Nawoda and so Ababa Bidru a supervising High Court judge Asante region. And a supervising High Court judge on na judge for or no more Juma or Asanteman Hanom and our mobile say Asante region executive of the bar. Yen penny for or more qua ye no mona echo not to say dear make us a more na ye ba say ye ne Otumfuo Baba Bidia there na Yamani Trinkwa. Ye banso ye de snap adaka mienu. Say a new hine ebediade na yamano official panso Mira msibu Otumfuo Adawuma ye supervising High Court judge ye Mrs. Hanatila Asanteman ye Chief Justice no Pacho ena Justice Charles Bintum, High Court Judge. Otumfuo Adawuma ena Mrs. Justice Rosemary Batutosu, also a High Court Judge. Her Anna Jacqueline Avotri Adawuma also a Second Court Judge Ewo Kumasi ya. Na Rosemary Anna Rosemary Asante also a Second Court Judge Jabin. Her Worship Amy Bonzi Hansen. Also a magistrate wa Asqua. Na Otumfuo Adawuma onana Miss Abrahams. Dama me baso me de me secretary any me chita for almost no more and so about Adawuma. Shadrach Obin Yeboah, regional secretary. Mpacho also your friend no ono ye secretariat officer or in charge Ivy. Wow nana. Lawyer Ura Smiler. Also a for my kind honey. Honorable Kwachia DFA, Adawuma na also no DC Manso. But Denis Osei, also lawyer for no say would Nenimo na ho di mo peja kakra. Na JB Dankwa, also a lawyer for Mpenny for no.
Management of Telecel. Telecel Ghana. Telecel Ghana. CEO and then pension form of income by. Telecel Ghana. Okay. Nana, you boom wasi. Otumfuo chame. Midindi kwa kwesidu. Me o Telecel. Ene ye baya na enye bone. Adoma nyame di adom yen. Or di adom odefo. A ene ye free Telecel ya ba ye ba bechia no. Na meba no me ne mpanyifo ne bae. Di kan mene Madam Patricia Obonai one ye CEO Telecel Ghana. Ebio mene Mr. Philip Martin one ye director Telecel Cash. Me pacho ono. Ebio mene Mr. Philip Martin one ye director Telecel Cash. Diodiso Madam Tawa Bularin. I'm going to show you business enterprise, so EBU. The Otoso, Marian Piasa. I'm going to Madam PA. Also be Madam Rita. I'm going to show you foundation, so. Diodi ho, Mr. Chumesi Kakra. I'm going to show you HR also. Our Asante region. Okay. Nana ene ye baya Ukraine sem you know nana pe golf pa anti Ukraine sem golf balls. Ye dey commemorating the 75th anniversary. Ye tosu biem Ukraine sem Brofonsa ye dey brenana. Ni trato also a special portrait to commemorate the 75th anniversary of Otumfuo. Yede ba yede brenana say yede nyamiase say ode afeba kwa kanefio ho edamwase. Mira misu ebru. Adarama onana no ye adwumaku from Telecel adwumaku. Onana obey ne da no ne panimpa. Adarama omse ne awukude nyame adom omo anya mfie aduosun no mu a omo ntimi ntena omo be ma otiri nkwa no abeka ho no obedi ade omo ma otiri nkwa asire nyame pama ho se nyame ma ntena ho nchemai omo ba ya omo so omo nim so ne gi golf agro ho pa ti ball e de golf no adaroma omo di biaba na ensa ahodo ewo ho yi niema ya kruchire ho yi onana nom ne adwumafo no mu ya adwuma nyina so mba ya de omo no obedi ade eno na eburu omo ma otiri nkwa asire nyame pa ema ho Otumfuo edemase papa. Adiana amode ba no munyi ho ma ye hunu an. Ananom yewra sene nanda obey sebi ebru yewra ba ye mfie aduonum numa ekondonu nsia ade a odi esina nyeso ye ngomasua ho mfaso ne nanan watima sua de ama ne ogina ho ye engineer
Penimpa or that telecell, I know. Sabi engineer mu. To be am fanati suya ni agro monyere mo ho. Adobebru. Iradamasi. Nanano. Momi empire telecell ye. Yampini wa no mo. Yan printer is a foyer. Kwame Nkrumah University of Science and Technology, Vice Chancellor, and then pension for Chamfo, so na University Council Chairman. Kwame Nkrumah University of Science and Technology. Irante Sakura. Irachame. Kwame Nkrumah University, Japon, Mumpenimfo, and the Governing Council. Amidano, Vice Chancellor, Pro Vice Chancellor, and a Registrar Zua, and Professor Sahodwa Mukaho, Provost College of Science. Sanity, and I make us never man no actually era. Vice Chancellor Pacho, who at was. Otumfuo Osei wadaro mebru senior council chair ekano no wiei nana ehuyen a council chair beto aso na emom nana na nkasa ne nananom management ye wa ha nana vice chancellor pro vice chancellor ono ane nana kwasibu atin registrar provost college of health science nana wadaroma dean Wankasa School of Medical Sciences. Nana amaniye kakra ewo ho. Wa hu se o ma hye o mu bronya atare e de ba befua wa wodai so. E kire ne se School of Medical Sciences Otumfuo Osei e 50 years. 50 years afi a che se ye October num e na ye di bibia e be hyehye so. Na ye baba ye be na chese council chair be kan nyina meja ho na ma no enti ni oto aso former pro vice chancellor Professor Ellis Osu Dabona na wa na why net aso vice dean of SMS Otumfuo Osei ono so na eto aso Professor Safo Nana wadaroma wonananom Medical Students Association ene wo so wo kita ade asronku bi e de omtini president o wa ha wa wonana ye friend Nsafoa ono so na Professor Kukua Plandru wa wonana Kukua bra wo pakakwa pacho mo meme na jo wa wonana administrator ono so wo medical school Chris onunso na oba no onana Linda Fonjo professor nana rabafo no a professor na wo mo ba mu pa no odi mu akotene pa Professor Edison na etuaso no na odaro mebru pacho next Professor Randolph ningina SMS Professor Dansu, former dean of SMS, Nana Odaru Mebru, Onana, Ejina Hono. Professor Agwenyaga, former provost, former dean, a former body, HOD, Nana Akonyani in our Watana Sopain, Nana Wadarma, wow, Nana Professor Anson, former dean, School of Medical Sciences. Professor Titi Loye, another my pathologist. I ono so na wabo no mu asem. Ana wadaroma wa nana
Kwame Eyisi Boateng na nampacho ono na sese wo director of KNUSC and Health Services onane and a president of alumni ntini post no dos na Wadarma Alaji Jamel so na wabɔ no mu ase no college accountant sika ni nyina na Wadarma no ho na wo Kwabna AJ accountant SMS na Wadarma wona na Rita Randolph ono no wabɔ no mu ase no Dr. Jima so na echi ani nyina SMS alumni Otumfuo chairman no Wadarma na me de kasamuno ma council chair yo chairman if try nti university council and VC ni registrar provost ye wo ha and university staff no nyina said the vice chancellor kan ye wo ha yewra nyame aye na dom amonya mfie aduosunum enura na sebe nenso eye Awukudeɛ otenase edi ade ono an school pon a ono an kasa ne da no intimi ntintena kan UST abra yewra nko a etia so odi ade na odi na woda ye ba se ebe mana da toche ye ma no hyeden litiri nkwa se mfie aduosunum a nyame de ama no ommoso mprenu and ye hwese nyame be na dom ne mfie wo ha eni aduonum de oni mayen na onfa Asanteman konanim Asanteman konanim ne bi ntuga na man yesra nko ahoden ewo mu se yura Wadarma de enkan ne fa yekọ yura Wadarma se council ne university staff ye baya nsa hodo asortu yi de sebe yura na Wadarma onyiwe na onfani ade na nifie ediosum nso okonkonya de ma odi bi so agufom na ono school pon abeka home yewra Wadarma ikura buomu ade kakra so yewra na Otumfuo ni buomu ade Otumfuo SMS school nso so omo se obuomu ade emfa nka ho ma enia na hima onso buomu ade na SMS so emfa bi nka ho ma na hima nso so Otumfuo achiame nso buomu ade SMS so se bio Otumfuo emfa achiame emfa we nka mo ho secretary muso buomu ade protocol Otumfuo protocol buomu ade Otumfuo hinko abuomu ade akrachifo abuomu ade enso SMS fo na de ka ho asumfo SMS emfa we nso emamo na SMS so omudi official na omayentuma na eno omudi bi ebre yewura epuo mienu eso na eka ho a omudi aba na students association so omay citation kakra a omudi bre yewura so yewura yebaya na anudi semuno no na yewura anu ba we na sra ne yesrewo se wow SMS adi fie aduonum yi de na ebre no so a odi wani munyam abeta akire edase yo citation in honor of His Royal Majesty Otumfuo Osei Tutu II. On behalf of the KNUST Medical Students Association, we are deeply honored to present this citation to Your Majesty in recognition of your unwavering support for education and youth empowerment. Your commitment to fostering a vibrant academic environment inspires students to pursue excellence and innovation. Your leadership and vision have significantly contributed to the advancement of our community, enabling countless young minds to flourish. We express our heartfelt gratitude to your dedication and shaping a brighter future for the next generation. With deepest respect,
Nsafwa Samuel Owusu, President, KNUST Medical Science Association. Thank you. Zoom. So the voice and so the school point penny for down when you said ne sabi na no nyina ka ho aba and ne sabi we no abesom o se sabi de amena ne aje ko kuku akwa wa yira akwa ne wo hu no So so Professor Wonderful no local when papa. Now, Professor Benyaga, dear sir, one day I shall see one and never heard me. One then I must say, who knows. See, Professor Benyaga, dear, on one never heard on Sabre Rabri, and that's what Yano and Naka one day. Now say, and I say, and I'm Dima was squealing, feared you knew near Bishop Sapon, Briar, prayer once on the school year. Or say, as I don't do me, say, school in fear you me, I say, no one is of a pound, to Sapon, Romo Brewa, and the Edgina. In fear you me, I shall soon be here to me every payo. None in our quick answer. Yes, I am premium farmer. Was he now? No, see, I'm praying. I mean, from Asanteman, no, Suname, what is said, what is it? Say, Asanteman, Skadranchi, Sabina Doma, and a friend about the 2 more. Therefore, I said, the name say. Yeah, Miss Elmore, one year teacher, Hanoto, yes, you my brim, papa. She said, the dress of whom was at me as a man, Tomano. Sabina, or what bring you, papa, so maybe after. Professor Foyer boy, Professor She said, Professor Foyer Second here. What about a teacher for Father General Mrs. Remember, dear Professor, and then you who never Professor. Yeah, say, Mamma, dear, Professor, and you. The mother, Professor, the said, what be we, papa. That's a woman saying, Yan twas on a young school, no saying in a view. To was there someone say on Saturday, the also said, Montoswa, and come on, pa, fantastic. No school pound or sabby, and 2 pounds a day, it's name. Oh, my God, I said you. So much you watch and yak at 20 no. I say, the worker someone said, only the moye. No one I know your say. A young school for the school pump before you want to watch it. And you can drink track. I come up power when I say, you're going soon, Asanteman. So I say, on the day and pile of a stamamo, or senior Padamamo. Schedule so soon with Tomochi. There's 7 an hour yet to Tomochi Biano, or the Tomochi, maybe be I go. I say, if you dream me, dear, when she be, I must become 1 million. I see if you do vice chancellor who is here to the all the come we put up the cracker, we be free in the way of agreement or come dinner. We never let them know to say it now. To see me there as Papa. So the money are massive. Papa. The chairman, the guy was here, now we can have a say, only an Israel. Nanadom, Omian Pre KMUST paying for ye. Yan Pre one no more. Yan Pre KNUST for ye.
I can tell you that University of Schools and Entrepreneurial Development. University of Skills Training and Entrepreneurial Development. Trinity kind of Amstead. Vice Chancellor Professor Frederick Kusafo, or in the management team. The Odiho Pro Vice Chancellor Professor Isaac Boatin, Pacho Dodiho, and so Mampon Principal Professor Isaac Abunya, your registrar and so Ekahon, Mr. Augustus Brew, Director of Finance and Pacho Ononso Aha, Dr. Jeff Boachi Dankwa, Anna Mankasa PRO, and so Mekahon Bikofichum. Otumfuo Chame, Vice Chancellor, said Yankupon a day in fear poly 75 Adum, a year Otumfuo. On to the management team, Entna, Yanura and Otumfuo 75 years. I feel so oh dear. The Vice Chancellor said on the team, Omoba, Yabama Otumfuo Tinkwa, now on Sanson in a day, a year and a. Vice Chancellor, Ebanon Sono Okuta, a year, Ninsem Boamoa dear. A year Otumfuo Eboamoa dear. And watching Sono, Pacho, Yawo, a year. Nana Martin Kunyanso, Ebo Moade, and watching Nana Machame for so Ebo Moade. Otumfuo Akrachi for Ebo Moade, and also Awaha, and I feel Otumfuo Henkwa so Ebo Moade. And watching Sono, Ohe a year and San Yakuta, a year snap no, Pentu and Sia, Obronu Ensa, and also a year and 9,
ɛna afei odwan kasa otu adia ɛno nso ɛka ho the vice chancellor and the management say ɔde brɛ ɛyɛ Otumfuo na ɔde adi ɛyɛ adai na afei nso ne awoda no nso no ɔde adi anie ti na Otumfuo chairman say Otumfuo chairman so hu anopa awie ya na vice chancellor and the management team Otumfuo chairman said the union no and I Awukudeɛ and I somda and the man and I that titru and say Nyankopɔn ahyira Otumfuo ama wode afe baako aka ne mfi amana nyamfi adweso num ti sɛ die nyina anim no iti na ye ba ya me ne me mpanimfo ye se ye ba ni abesom ni ama Otumfuo trinkwa na ya se nyame sɛ onhyira Otumfuo ɔma ne nkwa ahoɔden wɔ mu na ɔnkɔso enye enwumapa empeja Asanteman ti sɛ de ɔyɛ no ene Ghana man eniti na na ba ye ebiem sɛ de mu nyina mu nim no ɛna Otumfuo so ɛna akenten apia menka University of Skills Training and Entrepreneurial Development adrum pempensuo ya yaduri ɛne sɛ Otumfuo akwankyerɛ papa Otumfuo mmoa ahoro Otumfuo inkranhye sɛ de mu nyina mu no Otumfuo na de mi si so ɛno na atimi ama school no abeduru mpempensuo ya aduri entimi ba no empanimfo no omo antimi ama no omo nyina ne akyerɛkyerɛfo no ne schoolfo omo se menka ti Otumfuo sɛ yemanu moni yo yemani trinkwa na no krakra ne sɛ yesre Otumfuo nhyira sɛ ɛbɛboa ye ne atimi ayɛ adwumaden na yenso ye dia support no na school na tumpɔn na Asanteman tumpɔn na Ghana ma atumpɔn na na chiame ye ba ya yanum asɛm no ɛda mo ase Mira Mesebro Odaroma akenten apia menka siapon wa Odaroma na school ibaye Odaroma onana no yi o mu se onti no mo baabi nyame Odaroma wanya mfie aduoso no mu nyame de hyirawa enne watena si dia da o mu ntime ntentena penifo e wo mu school mu nyina se de o mu mbae oda o mu adi o mu ntime ama nyina so o mu nyina kan bom se Odaroma nyame nhyirawo onya okese no ma nyini nche e wa konwan so Odaroma wo mu se wo mu sansra wo nchen nhyira se wo hyira wo mu a o mu nim se school no ebetimi akoso atumpon na aye nema pi e de akonanim enne o mu no bedi ade no mu ma otiri nkwa se nyame emfa mfie pi nka ho a o mu kura nsa hodo yi Odaroma obo mu ade wachiame ebo mu ade wakrachfo ebo mu ade wo henkwa ebo mu ade se de apenten apia menka so apomo panini ne mpanifo ka ho o mu se eno na eburu afi drampa otu adua enso eka ho Odaroma eburu o mu se nyame pa e de ma ho Otumfuo de mase papa nananom o me empre apenten university fo ye yempre wonu ma yempre university fo ye this ko ni range zone jina okakra zone school no baby efra owo mu a obey vice chancellor wa page adro no na say nam de man so for say na dai sabe brow school poya ne aya sabe abinti school ke say ne that mean o di free and apije bu be pesui o na na yo jela no bc it was what was papa no be you obey kane your friend principal na nemu ansa na ebe university na e ma na ye so can say this is the university when we go na apije bu you were roof principal ni nim dia wo call Germany edru baby onyaye no abrofo no mu wo Germany ba ha beboa be di ho adanse ekere no so nim dia ano so we go to Germany mo for mu na be di ho adanse a ekere be nim dia pa to audio post school we see ni na no you are free
say me say one twice so on na school ni. To was a sabi to aso asisa e won no eso. To for na so mo mo no no bia no Asanteman yana mai. You are so shirabu ni na odomase. Anglican Archbishop and Kumasi Bishop. Yeah, my brother. You too virtual me, Madaruma, and yeah, Anglican sorry, war Asanteman, Mampon, me Archbishop, and Kumasi Nsu Bishop, Kumasi Dean, Chumesi, Mampon Dean, Bismarck, Manhyia Idiki, Chumesi, presenter, Cathedral. And ye master director St. Cyprian's wa soro kesi mu na ene ade wa woda etoso edioson enum na yentumi ma yewura nkoa eni ade no a na safo na sofo ni bishops embeta na chi nti yenyina ye ba and every year, yeba na yedi nyamishira ediama yura na yamadi tinkwa na yeni no so edia de no nti Otumfuo acha me yedi brace you kakra na yedi bae madaroma ma Otumfuo nyamishira ene ne bambo ewade ma Otumfuo if you ever emoho 75 na emoho emro so mai na ba ko so ayesred adayi se jumedi esi Otumfuo ni titire ni asem a e wo sirem a Otumfuo hwe kan awurade emma asem twakora na emunyam se no eni asodwe mra Ghana memo Otumfuo acha mi ya ye de kakra de bai so fampa moto afuma yiwe bajole ye bese na ya bompaye na ye de amayura ye nyamishra ne na duma ye bompaye wo eja ni oba ni nkonko di mu amen ye nyankopon ni aba nkese ene ye wadum na ukru wadum ayi di ade wadawo benti na wode mfie bebre adma yewura Saho day, yes, Bambo, yes, Radobe to us, Trena Shim, and Bunyama with your man, Obi Nidanim, Edina Chuagana Memha, Yampa Bonnie Sarade, Manu Kodanim, could you dear Bambo, Adum, any stranger, Wadawama, Manimra, you are so, any Nananina. Yes, said Magana Mai. Yes, said Asantehene nyina. Ye bompa ye se. Obonyefu ejina tuo bia ni tweka e wa Asanteman so. Ejina tuo nyina ye jina Yesu dimu etwetwem. Apam nyina so ye twetwem. Ewurade ahoden ni hene wa Asanteman mu. Ewurade animonyam ni hene.
Ewurade nkunimdie enye yewuradia ene omayi nyina dia. Ye bompa ye we Yesu nti. Amen. Iso bi se dan de kapini for se the bishop. Aye na bishop. Ena Archbishop wado wedu. Archbishop penipa wado ma. Ribu kuta ni weso. Ena akumase the mpeni for nyara na mpeni for nyara. They can say wado wedu omode dan dan nyina ha. Oni wo na so if you so no meet tintina. No so fu man probeka akumase de ho. No nyina se ne pa e de ma wo. Sabe de can say na me o ma wo fu do ha adwunu. Ahodiwum fatoma Asanteman Ghana man. Tosu bio ene sebe eye boku asema na dum de so nsa se sebe osobi entwakra na so bi ene sebe Asanteman Ghana man na erunyam enka Yakopon na sema wo no o Yakopon so shirawo na de ozema wo nyina so bibia wo bia be wepo o ni meja oba ene kukuku de mu o so bi so aba e de ba so omba wa na se no I wish you to for the basi. Over to you. Koa group. Baby. We are Chairman Madaruma, Koa Research and Manufacturing Company Limited. Professor Samuel Ato Duncan Edayano. Onwaso ana president at the Center of Awareness Global Peace Mission. Na Jumaku no November 2024. Omo launch international blueprint at Accra International Conference Center. Na Jumadi Kesiepa. Na Ibebo Yamanie. Ema yewe to ni brimpon ema ni besi na na fefe na eho aye de oni said ye call ye ni je ho ti professor ankasa dwumadi bi na ko play United States of America isa ni dwumadi a wo di efa global peace ho nti oni hesese na so na ya da nti o ye say dwumani mpanimfo enwa na di wa be ye ma ye no ye say ni so aso no ye nwa na ye medana se ye ba so na Asantehene a wo ha isa say dwumadi no adwuma no pempo so nkasa ewo keep kosunti na yesi be sini so na odi anim na ye papa da sebre ko bo wisi woye board chairman onukura ana immediate pass vice president Emma National House of Chiefs ono ana edi anim professor say onfa delegation eni anim to onu ana edi na ye maame woye first deputy CEO na woye professor ne bakan princess Duncan na ene Section Fante nkoso hima sosonti yamani din na akua hensema na ema etwipi wo wiase no Africa ha no okan part of African Women Pilots Association or pilot ankasa we twipi pa ona afra ni ntuma fita afefe no a ono aso na dwuma yi oye ko wadwuma ko ni na first deputy CEO in charge of brands and marketing into odwuma twipi kakra na obe ko wonu kakra bacho wadawuma wonua ofi US eba ye beye bosuni nyani ni play esikutoka etwen wadawuma aba fefefe a wodwam ye princess maame wono so na nhyira or board member Edimakowa and also so Dr. Martha director of communications ema ko Edimakowa no also a board member and administrator also Dr. Insia
ono na ahwe dwumadi a ototo eya trotro sem nyina e wo ko dwumakuo no doctor so e bae na face so na hima so abuafo ka ne ho so eka na chairman wadaruma ye bae a Otumfuo chairman wadaruma ye bae a ene so ya tese from mo ni wiase afa na nyibua nyame de afi aka ne mfie ho nti 75 years na enye enfikitwa nti ye bae hampers ya say ya kama ya sashin but onuma ne hampers ne mredwem ha kama nyina e koma yewura say ye de man na woda pagina ni ya be ma professor atodan kana they say gaftram e Ghana bibiduo for sa kwa abato na no e bae na afia na ye de ye kwa abato no na say ye kwa abato no ma sa ma no second term they say one was na be president for gaftram e bibiduo fokoro e ye bibimon ho nyina no they say one na ye president professor Danishirano Kuba aneba into pacho nyema wo hayi ayahye assorted drinks na eko ediama yura na yentimi mefi ha se bi ko wanuo no agi yini wo fi yentimi fa yentimi mefi ha yemfa bi ma madawo ma yedi ko wanuo no so pacho mo mane mo adwem yedi ko wanuo no bi so aba ana afi so eye ensuo asoso eka ho a yedi besom yewura da na ye ba ye so wadawo ma Adauma ye baya ye de yewura bo mo ade e baye pacho no e koma yewura acho na hima bo mo ade so e ha Asantehene bo mo ade pacho achami Otumfuo achami bo mo ade Adaruma Number 2 protocol. Abacho Otumfuo abuafo nso bo mu ade. Abacho videographers omo ayetwa video ni amso omo niema bo mu ade ni. Abacho nananu mu atena dwem so. Pacho abando for security. And then pacho air cratch for so. Odaruma. Pacho mi amidi aye domini make us as from Enoch also aye director of protocol and public relations and so make Jumako na medon by Wadaruma. Pacho ya baya na yamanisi pacho Wadaruma. So we said that's a book of see or no one do in the rich I use like a second car, some of brow or they let up on Lankasawa. So you need to square no matter saying name. And then I was that told you from a big tiny tree, we be our ABM. So that's the brown, and that's what they so what that's here. And so no dead Mudiba. Now the name I can't hold the bar. Don't feel your soon so the same and Padimau. Madam Ebru, Tomba Bedawase, asking them for the amount. Now, so Boma dear, or watching Boma dear, now Asantehene Boma dear, or him call Boma dear, or catch Boma dear. Then you come home, and Madam Ebru, never who do it Nara, Sabi Unyokuma, or so sitting in Padimau, and then Sue, and they're doing Nara. Umbaya, Madam Ebru, so that's that the bro. Why never pay you so switch down? I'm at the way be also in Koso, Adoma. You also must go is even there. That's a great brand new one. No one say. Nananum, Mumian pre coafoye. Yan pre one man. Yan pre coafoye. La Casa Hotel. Your friend Golden Tulip. Miami Jana Midin de Gabriel Osu, many rooms manager. The Otuame Soye Jonathan Dodo, only front office manager. The Otuasoye Barbara Mensa, only marketing manager. The Otuasoye Ellen Obinyamwako, only guest relations manager. Ye Penny Odayano, Eddie, and the general manager, Mr. Hamade Basel.
ɛna yɛ pastry chef a yɛfrɛ no Kali Mohammed. Yɛgyina ha na ɛyɛ Otumfuo awoda a ɔdi ne nnora nti ne yɛwɔ ha. Yɛba bɛma yɛkurowura ɛtiri nkwa na yɛasrɛ Nyame nhyira ma no. Na yɛba ha yɛamba nsapan saa yɛdi kan afa fie. Yɛde special cake kɛseɛ paa aba fie. Nti ɛne aborɔkyerɛ nsa kakra yɛde agya wo fie. Nti yɛnante sɛ no yɛda mo ase bebree. Me wa adaro ma ona na no yi benifo ede dwumaku e friend Lancaster nka na tete pa City Hotel bedane Golden Tulip Hotel no ene friend Lancaster adaro ma mpanifo wo mu no mu da mu ho ade o mu se nyame adom o de afia ka won fie ho wanya mfie aduoso no mu a o mu ma won kwa won trase o mu beka ho ena ade o mu no wadi no mama o tiri nkwa asire nyame pa ma o se nyame o ma won fie bebre enka ho na tena ho chema o mu fabu Asanteman o mu ba ya o mu se o ma di kan afafie cake kese pa na odi bedi wa woda no o mu di bia afafie e de nsa hodo aka ho o mu fa ha no mo no mama o ade etochi na onana no ba ya de o mu no di bedi ade no ebro Otumfuo de mase monko ni ra enhira mo Afiakobi Senior High School. Afiakobi Senior High School. Jewel Association of Ghana. Honorable SK Boafo, and they do a money no mobile. Okay, I'll see you. Afiakobi. Oh, please come. SK Boafo on train. Hey, catch us so. Otumfuo atia me bepamcho mama ento nana se yaya yegina hei eye ne maame suku nana afia kobi ampem a otosomienu ni suku a ewo trabuom atwema trabuom owo ahima owo abrempon yen ene aba ye pese ohun se ne maame nom aba enra ene yete se odi na fish ada emfe adwoso enum na enenso odi adai na se ne maame ati se idi a ese se ne maame nom ba no mo be ma no nufuo nom na wo mo ebe ma ne tini nkwa na ene o maame nom se yamawo afishia pa yamawo enkwatenten a ahoɔden wom yamawo sunsum ene honamu ahoɔden yesre se nyame wo nhwiri bibiara ya ade pebiara ewo ewiase mu ha ene Asanteman mu ha na wadawo ma wo ba ebebie Afiakobi ampem SHS no nanka compound ho nyina eya ateche enso to a ho nyina ya ateche enese mi ka sei wadawo ma ho nyina ayekota ma ene uwura Afiakobi ampem Girls Senior High School a ho no mo te se abrochire wo mua papa bi a wode ma yen no a yentimi enkenkan no esane se emoa no doso ama enne wonananom etumi aye aeroplane a remote control na sesei no ye pese ye kwayanim na ye aeroplane a na nkasa tumitu na enenam wiem
a remote control yɛpɛsɛ ɛkyerɛ yɛbɛba abɛhu na yɛtumi adwendwen kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛma yɛmɛ yɛtumi akɔ amanɔne sɛ wɔmma kwan a nkuro a aeroplane ɛwɔ hɔ no wɔmɛtumi akɔyɛ training na wɔmaba na drones a Ghana ɛkraba ɛma Ghana bɔka no Asanteman mu ha yɛpɛsɛ yɛyɛ number 1 a yɛayɛ drone a ɛdɔɔso a aban entumi enkra biom a sɛ Konfanɔkye hospital bia ɛwɔ Asanteman mu ha no wɔn mo ɛhwehwɛ emergency drugs ɛde akɔma ayarehwɛ ɛwɔ Asanteman mu ha nyinaa ne Ghana nyinaa na yɛ Asante ɛna obia bɛba Asanteman mu ha na obia bɛba ababe order drone ɛwɔ Nana Afia Kobi Ampem Girls Senior High School compound ɛhɔ no mo Nana yɛgyina ha yɛwɔ wa woyere a ɔyɛ ɔhema a na konwadin ɛde Nana Amadu Fie the second ɛna mewɔ atwema kwa ahoma district director Madam Doris Ofori, education director Madam Doris Ofori, ɛna yɛwɔ Nana emra wo de atwemaman ɛto wo maame Nana Afia Kobi Ampem the second no afiwei October ɛna yenya 20 years yɛyɛ Afia Kobi Ampem Girls Senior High School na wodana no ma ejira he wɔm na wɔm yɛ pioneers wɔm na yɛde school no to Afia Kobi Ampem no wɔm ne first batch ɛkɔ form 1 enti afiwei na wɔm nya 20 years enti wɔm si ene sɛ wo di wawoda na wo san di adaadi a ene ene wɔm no na ebedi bibiara na wɔm ama wo tinkwa ɛwɔ ahanmo sei enti ene ye baaya ye kura yabo ade kakra ɛyɛ nsa dɔkɔdɔkɔ ene niama wɔn de ɛyɛ breakfast yɛse na ade akyi a wɔne wapamfoɔ yɛn wo maame eniama yi fire breakfast na hu sɛ ene wo maame ene wo abedi wa fish ada ene adai ɛna yɛsan ɛwɔ yabo ade ne snaps a ɛno so yɛde aba Nana himma ɔno so ne deɛ a ɔno so ɛde ɛbɛka nano na yɛwɔ 50 years anniversary atwemaman ne Afia Kobi yɛbɛdi ɛnkyɛ bia Nana yɛbɛba onase na yɛbɛhu na wama yɛ data ɛbɛyɛ ama wa yɛpɛsɛ wankasa wode wani onyam ɛba wo maame asase so ɛwɔ atwema trabom ɛde yɛbɛdi 50th anniversary medawase This was said na Afia Kobi sɛ wampem school a water boom titani a ɔda no na sɛ wato na sɛ nyinaa so wabrewa wo mfie dwoso no ni na wasabi osadna the dinner school so muntimi nhwɛ sɛ wo mfie dwoso no muntimi tra na do ayɛ mamu de muntimi nka no munsem bebe ɛna administration na sɛ wakyekire mu ɔmo so munsi nyame pɛde ma wo sra hodin sɛ be ninche ahodi wom ɛde ama wo na de mo ba wo sɛ be tra sɛ be ɛde be ma wo chinkwa ɛma wo no fo no mwe ɛno fo ho ne manyina na wado me bru abrewa mo ɔmo de aba ɛna school no so mfie adwuru no nipa mo ɔbɔbɔbɔ do mo hyɛ ase so na mo de mo nyina so aba wado me bru do mo ka na sɛ nyame ɔnka wo ho na on transe ɛma Asanteman nkɔnanim sɛ do mo se no wado me bru na mo so mfie adwuru so mo ba mo ho ka chefo no wa transe na mmerɛ sɛ wo ba wo no ɔbɛso mo animonyam ɔba no mo nante se no to for do wase wado wase Nananom, mommy and print na Afia Kobi Senior High School for ye. Yan print one man. Yan print one man.
Otumfuo Chiame nananom ye dika ebeda ase na emse ye dika ma meyo ebaye ebegina ye nam na emergency bi aba na wosemene rexec no yetu ho anamo na osom so de osom nyanko na wiye na onyakwanya bia wo se oba na oba beji emu nhira de a obaji nhira na ne pon kra na de anya Otumfuo so ensemu nhira enti ebeduru ya na mene rexec ni nyina no be frɛ me yo no se yɛda so ha na mse ne yɛnkɔhyehyɛ ba bia yɛbɛba ne aba besom yewura na ebiom so mama yewura kwa aba mse okɔ no ode wakigya yewura chamfo mse dwumadie bebre na akɔso a ogina yɛchi boa yɛn ma yɛtoto bibia yie obeduru yɛ na so na me so me ne KN University kodi dwuma bi wɔ China ye edame menda na meso me baaye amane mbode die bebre mintimi moni nyina odwem nti meba fitiem na Otumfuo developments bi ni investments bi a president any afoforo person mo ye wa Asanteman mu ha no me dia batu ani uwie na yenya wonsam hira ansa na me de kwata kobo
president Natimi Abwa. And also, Nankopa Adom, or the Infibako account there. Tinana, Nankopo Winshdow. No man quatinting, never etiti, yea, na a mabunu, and it's my for intimacia or Nayasi, near Timimoa, near Sumo, Nayasumira, now crooning Timicoso. May your buy no, or Babaya Mamra de Nina Babachre. There's Yadasu di birthday, dear, Yadi hamper. The hamper and then call a punana no cry. Ah, Yasusumu de said the sa. Yade Abba, Yapesi, Debeba, Yura. Na often di ni birthday. The biom yasade bomu ade ese ka ho de me yo bayi ni na echi na yemfa na nyame ase se ode yewura adoma Asanteman na oma ne kwantentin nyinche eni numdie na ofa moa na ofa enda dan se de bia wo ye no na Asanteman ne Ghana nyina emfa ne ntoma emfra to du for chairman we de ye baye ho tete ho ye beda ase ni ase se ekwai ba mu a ya ba fitiem ye de ni na ba bebo Otumfuo. The so said the region minister said, or said, "Come on, Quaba, Abra, Jow Quine, or by necessary shell quine. Tamaz so now I do my brew, Bible did my data could do, or the can see could review or sub China. Tinal made a good year, and none of this say, Ufia Joson, Inum. Let's go do Hanan so I do my brew, but they are shedding Sano, and it's a good way to mayor decamp by Babaman there. To real no first mayor, you are sorry. Was you are sorry to be covered. The decline was so I don't go see them a pedimount. See young pong or more what in Yansa. The father to one more, not the Sabi. Your mother so insured me because here, then for more Asanteman and the Ghana mine, and Coso. The kind of so I don't brew. Was it a part on chair panel? You must so I didn't put to be about Asanteman and the Ghana mine. Nina Sabi, or no obey now, no transfer or the female need now, we know which we are. What the woman put up a woman penny? The work can say, I may install the trauma woman. Or so by a hamper, I don't want dear, I don't brew also, or the more Sabi, Chimquano, not saying in Paddy amount, or Thomas Asanteman, Ninche, Adoma. So to Sabi, radio minister, and upon for sale. Two for the massy, or the massy, was a proper. Anano me pray regional minister na pamfo ye. Ye pray mo mo e. Ye pray regional minister na pamfo ye. Otumfuo Achami, Madama, Jamo Foundation, Omoba na Doris Jamo oye agogomahi ne nada no na Omoba no so no abe ne mapi ama Omoba no abe ne mapi oni onenya Ghana clean Ghana ambassador to be the ma penyo dano no acheche bibia mache yo adwuma miensa na ye ni edikan eye apomudien ho dawuro ne nkyerɛkyerɛ a yɛbɔ ɛwɔ ɔman Ghana mu na ebrade sɛ yɛde ba Asanteman mu na ene yaba yentim enhyase a yɛmɛsrɛ Otumfuo kwan nti yɛsrɛ kwan ne asrɛ ne hyira nso na ɔde ataye achi yɛtumi de adi sɛ adwuma de ahyɛ ɔman ne onyam yɛtɔ so mienu Jamo Foundation nso ɛyɛ yɛnuabea yɛka nyontum a yɛde amammerɛ saya ɔbɔmɔden paa na afi etwa mu ya 2024 yi abibima mu nyinaa nkro aman anan ene ginaye onu gina ma Ghana, Nigeria, Zimbabwe ene South Africa ye call competition no onu di kan de ma
Ghana, share Ghana nunyam, edi share Asanteman so nunyam. Ni edi hobio, eye insanu adwuma. Insanu adwuma eye nso. Ye di nema a yewo yama yen ye memu eye nema bebre ya bebi wo na hima eho. So bolo ahwini a yede eye sisi ye ho yede ye nema bebre bi tu ye komdi bi tu ye nsa. Seminar sanitizer any bebre ka ho. Lekwiso nku ayesra ni na enti eni tra yebo na epese no nso ya hwa ase wo na hema hoyi pese ye trim nso ewo Asanteman mu ye hye Otumfuo nuonyam enti ye ne ye baaya ne award winye no enso ye pese ye de hye nana anuonyam enti eno nso onya ahoro miensa a de hye Otumfuo nuonyam na ne ka ho nso ye nimse Otumfuo di na wodai ene frishia aduoso num yi me yesofo yi de na me nso mesre nyame nhira edema ho oma wonyincha ahodin wom ma ho ban na solobo nyansa no onfa nom na se ne yenu yedi kan kasae no boku asem no entwa wo Ghana memu amen. Otumfuo achiame wo de mo me ha boko na daroma nintini etibe bie obedi akonya abompa ya de amano ya hunu ade awo ye ma Asanteman ne Ghana man ene aman nyina ese usi Manhyia wo say yes oba kenfie da kadura na awodaro wose eba ena nso kosi Awukudeɛ nso na wose yesiesie no ha ne pe kwan de de ba ya me drintem ba ye ne abetrase ahwe se ya de enti na dawroba ne man ne maso kwada de bi kusi apia me de no na asumfia masumfia so yi da woda to sa me kwa mitiminda o se me ne me hema ye ba ne be mano sebe ya efata nti na dawroma ye ba ha me ba me ka sa enware tintim bia nensa nanka wasabe de ka ho no ba ne die wow da ka da kira ki uri ajanya die ezo baka kire do bro ene na mkwa so ba nti kakra yi die na dawroma de me buwa mu ade afanye nshira no so omompa ye mai na de ye duro no ye som no a kopem se wodon so be ye ni bibia kama ma Asanteman de gira ha ya ma de tia so bo se de na bi kusi apia na maso kwanta Manhyene ode na browa oso adam ebru emfedu oso num se be nyame na osra ma se be nini nche bia be ka ho se mfi o ha dwonum adoma na de onde onum se won't be nka ono ntoma asem ha do aye na situ ba so wa ya ma Asanteman na wo fi ha won sampa wo wa king efi Asante asesa ahimfi asesa wadom ebru enu ne wo se mfi adwo num no na siye no so ne eso ba no besum obaya wadom ebru ne nsa hodoi nwan snaps wadom ebru na ne bu mu ade wo de se ne padema wo no na ne nsa so de ba de onem kwa so ba e ba wo be fie wadom ebru sinya me show o ma kwa tenten awodi wom na fa ye ne mapa awaye yi entra so ma Asanteman ene Ghana man to for that that's it ana be wa so ekuta armebu odi ese kokoro wa na wanzo kwa zaman hima fokoro wa hono fokoro no adoma minim
Ose be pray na maso kwantama ine. Nananom, pray maso kwantama ine. Pray noe. Pray maso kwantama ine wanene hima ye. Anakona iru no ase. Ashanti Zongo Youth Association. Pacho mo come Hawaii. Mo come hona. Emena gensie. Nana Chiami. Yama Fishepa. Na ya yejina ha ye Asante Zongo Youth Union. Na Asante Zongo Youth Union ye mabuna omoka omoti bom wo Zongo mu a ewo Asanteman mu. Na ene da kesiye panso eba ye yina anya de ye pe. Denti eba ya na ye beji ni ye ni yewura e bobompa ya mane se Nyankopɔn yewura Nyankopɔn mane nkwa se ne be Asanteman be koso atoa so ne mpuntu yeda wase. So we said no no we say no. Omuso adom ebu. Unti na omu na nanom ojo motena ha. Atoto asoa masebe ne Zongo ayika kraka. Ti sebe mranti akabobum se etawachi akodese nyina mu. Ti omuti se mfedu oso mo se da bi na na de na dawo manti ye eti ba bi. Ti na mo bai se Nyankopɔn ma wo nkwa. Enkwa wo ho no mu a na bibia wo ya eti bi eyi. Ti na me ma wo nkwa na tena ho na mfie no bi enko emeto aso. Do mo se ma wo no. Se boko so aso akwaso no dem asre nkwa tenten e de ama wo. Ni nkyere ahode ewu mu wato ho Asanteman ene Ghana man nyina. On ba ya odo mebu omunsuo ena modoko omo bese hura omo fula no mok odo mebu ena omo ya de fefe omo de kura ene kontoa na aye eso kanea said na no sebe odo ka wo mu omo ko so akusu abompa ya ma wo na nda nyina to for the masi Kana so for him na akonfo so babo why na usu mama honya fulano ndi fulano for fulano ba why to for masi mumu masi he oso mumu masi mumu masi wa ene yewu ho ne mema wo ha e nanum kontrefuo ye ba ya enra ne yewura woda yentimi ntina sesara da nti aba ene so ya de e man trinkwa e man trinkwa asre senya men koso anu ntanechi ne skedwa enkoso anu ntanechi esan sebe yewure brebi anu adisua de bi omi esua ne fie henti no ye ba ya yekuransem Broninsa champagne adaka snap adaka Grand Port Tuedua Yewra bo omade Otumfuo achiame bo omade Otumfuo ayen kwa bo omade ye ni bidi ade ye ni maame nom wadaroma so we say na go for say no say na wada mebu unti na munyina ti babie omunyina won sanu djuma control no won sanu nyuma nko a na jira
sɛ na da a ɔde mo ba abɛda wase tete powder de to mo ɔmo siri na me pa de ama wo fe do so no sɛ nyame ɔmo bi meka ho ma ɔni kyerɛ ahode wom sɛ fe hɔ du no na trans mo na tete Asanteman sɛ be ensan ko so nsiri ne esiti tomba ya ɔmo nsa hodoɔ ɛna mo bɔ mo ade ɔde mo bu ɔde gya po twɛdi a ɔde mo bu de mo siri mpa ma wɔ no no ɔmo trinkwa tu fo de mase mo mo ase ara mo ko transe so yo we o there Otumfuo Chiame Adamu bro Mr. Mijina ha na den ase Manhyia ene eya ade enu aso na ye miwura awoda manage fa if you say beso kwasi ada ma woda enti nana de ne ho me ho say me bae a nso nikuta dwampe otue dia ena shrap pentu miensa ena nsan so a ka ho enso firi Canada mem na miwura bu amade ena achia me bu amade so se de doganse adoma o se adoma bu okono ira wa ma de amano ene se be nyame de fie ka wo fie dwosu no mu a ene ni tisem so no ko se da wo su nyane de nti wasidano de emenyame no watse nyame pa no watse homa Asanteman Ghana man so ba ya stamp pentu miensa ana wado mebu Canada nsan so pentu wado mo do se nyame pa de ma wono no ono jampa o twedi aka ho adoma tu fo do wase kono yiwa no wase kosofo umra iwe na ni fana don tena moto aso pa amano ni asrese ebra oti ase die onyankopon Solomon nhira no onfa bi nhira no ye ba ya snap pentu afa broninsa eno so pentu afa yekura ensan no omre wine naka aduonu afa ensio naka aduonu afa yampa mienu enso ene yede ma yewura etirinku afa yewura ne buamu ade yewura achiame buamu ade yewura hinkwa ebuamu ade so bu se de ram ko so fo se no o so adom ebu o so sa wala zo mo ni ati babie se be video sunum ene no a ene so Awukudeɛ dia na esi ne pede amawo astre se be amodin ukudua nyame dama won wo de aso Asanteman Ghana man nyina mu omba ya dwapa otwedua mienu omonsa hodoi adoma no munsu adoma ebu dem se mpa dama na obo made o chem bo made ena enko bo made doko so ka ho adoma o se ba won ebu to fo adoma se kuma si nifa adontin hey o se mutu basi adontin fo ba wi na bugu fo ba man Ghana man ye nyina ne no aye sebe na woda ene nenso ye sebe Awukudeɛ ye ba besom te ba ya Adontifo yira bo mo ade and snaps pentu de bae no be ya baba ya de bechi so se no Adontifo se no o se sa wa do be fedwo sunum de ebu dina de si de pada ma wonu no Otumfuo achame obetia ma eurate enra
na yɛ na woda kumasi nifa na wɔsi ɛba na mo nim deɛ ato yɛ ɛnɛ Awukudeɛ ɛsɛ yɛba ne abɛsom yɛbaeɛ a ɛnam deɛ asie no nti yɛkura nsɛm snap pantu dabi mesi kumasi nifa ɛna yɛboa mo adeɛ ɔmo sɛ de kumasi nifa sɛ no ɔmo sɛ ɔdɔ bɛbu ɔmo de bu sua akra bi eti ɔdɔ bɛbu ba ya yɛmi adom fɛdwo so no ɛyɛ ɔmo ani gye na ɔmo sɛ nyame pa na ahoɔden kodo nyansa ɛde ama wo ba hyɛ apɔntu ɛna bɔ mo adeɛ wɔn bɛ so no ebu tofo de ma se wɔn bɛ kunfoɔ. Otumfuo Osei Tutu amanato yewura so honanum bekunfo wa ase a eye yewura na woda a esi enura na enne so ye Awukudeɛ enta ensi saa ti enne eye anigye da kase pa magana ne Asanteman nyina ne wiase nyina dawoma ye baaya bekunfo yekuta ensem pentu ensia Boninsa ana boamu adeɛ kwa time ni so ntimi nchi yewura boamu adeɛ yewura boamu adeɛ yewura ahenkwafo boamu adeɛ yewura achiame for boamu adeɛ na afɛ so yɛsrɛ enkwatentene ma yewura yɛsrɛ trinkwa ene ahobambo fi say de waya ama nananom benkumfo se ene wo di na woda ne entima meka bibia na yaye boni aye de Asantehene ya ama Ghana ani awiase ene obi ye we de kura waya ama benkumfo ana waya ama awiase ene obi ye we de kura wagya kotu hye na ma ye yesi obu se na benkumfo se no se wada mebu Dame kunfo de obamu jaha nyina amo bu penso no nyina adome bu de konyama omo na bi okonwa yira o papa wiyo no krodi na ajama omo nyinara ti de bu jaha no wa na yema ho se be ho se peke se ma omo pa se nyo wo a no krodi a enkobi nyina ha ebi kura ba ya se na obi se fa konyama no o papa wiyo na no di na ha se kire wadome bu ma ho a tinye se na wudu video sunu mu a yesi me pede ma wo se nyame ma ho den nyansa na se foto ma Asanteman on ba yo bo ma de mira ha asa e sun na se be nsa hodo yin hora snaps nsa sort adoma yesi me pede ma wo se nyame onka ho ma Asanteman enyankoso wadome bu for the mass. My go Hey, Mr. Monas, now you know what you Mr. Mora. Ayen de Bunkum so Yentra Honi and Shanisa Abra Yura AD Nafide Cassie and then society there. To your ha you could tell some sandstone adaka bako ena bomu adia yensu bonkumfo amahene yede betai yura dwumedia odi so se na bokum mas esa na bokum se no waso adaw me bru so fiedwo sunu mu a e ma ho a to ma ya sandstone say na bomu adia ye mo se na pade ma wo so to ma Asanteman Ghana man na bia yankoso to for the mass kono yo no wasina na ai maka come here no mai go for no jomo Otumfuo Osei
Kumasi Ayikufuo yira de ye de no adarma enra ye na woda nti ene ye ntimi ntintina ye ba ya ye be ma ne trinkwa na ya sey na minsha eni ni ncha ahoden wom ama no ye ba ya ye kra nsem dwanpo trade ya ba ko whiskey pentu cognac pentu eni yira boy ma de adarma Monsieur Salomon Ayikufuo say no so adom ebuom de manfo nya yibno mama yibi nya na kwa so no tine anamu Ayikufuo nya hanu a ebuta mu nsem jampa o twedua ana brandy na whiskey brandy pentu whiskey pentu na bo amade esenye mepa nchi ahodi wom atọ ha ma wo mo ma Asanteman asafa de mo Friday ze waye asabu so kura se bia no se de waye ama Asanteman de ebi sita wadawma we na mishaw o se ma wonu nebu e wadu mansi Chidom Chidom hene ijina ha eyewura awoda ene Awukudeɛ aba behia yesire nyamepa ahoden nyinkyerɛ ene nyansa ahoho bebree sɛ yefrɛ ho Chidom sɛ obi kura frɛ me sɛ na Otumfuo odi mfi ɔha na nam si da bi aduoson num sɛ nyema wayɛ na ɛkyɛ sɛ de odi mfi ɔha nam sɛ no nya nuro hɔ de duro ha ene ɛbɛyɛ kra behwɛ ti nyankopɔn ne yɛsrɛ ankwama no sɛ saa mfi ɔha ne ɛkyɛ no ebeduro na yɛsan begyira ha ayɛ na yɛ to de na nam Chidomfo yɛ baeɛ a yɛwɔ broninsa adaka dwampo tuedua mmienu black lobo pentu yɛwura bua mɔdeɛ Otumfuo akyɛm bo mɔdeɛ na Otumfuo ahenkwa nso bo mɔdeɛ na nam Chidomfo anwa se de nam Chidomfo se no oso wadom ebru omo de sebe Chidom adama won no omutum deda bia ti sebe adom ebru fedwo sunu mu a esombo sumo mu yim papa na esre nkwatenten ahodum ne de ama wo watranse nema wo yem Asanteman no so na koso aye ama bia we pe yo adom ebru so ma ye dwampo twedwa mienu snap pentu nsia whiskey pentu obomu ade o chami bomu ade ho ko bomu ade ewa nyame na esema wo ba nyan so mu na de waye amode sebe woni mu na ma bia ne we pe yo adoma asida adoma ebru Tayao. Sumo tayao. Dwampo tuadua snap pentunsia yero abo mo ade ana nananom chiame so bo mo ade. Mesobu sede wa bosom tayao. Wadoma sene na miadum na sebe wudum fedwo sunu mu a. Sebe bosom tayao wono mo bitirae. Omo se timi trase abo sebe yemo retri kwa. Sene no de Bible retri kwa se awodin nyansa agoguduro. Nema wo yema Asanteman no sebe akoso asin de waye kura akwa chire obi odi ebu no ensantra krokra na hodin sebe emram de waye bia nyen koso no mo sema wono no so me ya dwampa otwedua yewa wadam ebu snap pentu ensia ana obomade wachame bomade wado bo sunta yawo se no yewa ye na ebu tu fodomase umma bebo mo asena hola de forma umra Era chami wadaroma udobeti am era swante adaroma ebru America kra na era ma yete se konfa no che oyare nti eja ye nyina yemra meboa ne nana no e Holland ene adwuma pon o Holland ya ye frɛ ne unity
traveling and tour for. Woman, Nina Kai home, my Kikaboom, Yenyaska, Ekikaboom, Yenya, Chromuska, 11,000 euros. $11,000 into a debab of welcome for noche. Nearby, so I am America, and they era at there, a day cry, you bought my dear, you cry answer, yeah, the freehold and buy, yeah, Benny era, a dear day. Nearby, in some record, into Tatium, into Minkasabi, a day ras. So we said, one of them, we said, what can you say? I want to do much to answer one come to the beer. You took one go kaho, you took one a pay the body fee. I don't know who for not say, what year, what day, I don't know, a year $11,000. I don't know, episode was maybe our the name of your Asanteman soon. For not to Yalia, a moon year, but never said you. I don't know, before you win a couple of the size can buy. And I know could then so on by my person, on by a Boma dear, my child Boma dear, and Coboma dear, and then Sahudi. I do about 2 on the brew, or Doma. 2 for the massive, or the master papa. Uncle Sa, no, when I need teacher with fee. Mumu wasn't here. Well, boy. You were sorry. Say, I'm not going to take it. Say, you were sitting there. When there's a number to us, no, sorry, Uncle. Or that's the meaning of my transit. Now we'll be able to sugar cake. Now you can't say, Figure soon. So when you say, and then I'm for him, yes, yeah, Quebec cracker. When you say, Asantehene, or yes, I mean, what transit yet. Now we be able to show on some part. Asanteman, Asanteman will reach there. Mama. Otumfuo Osei Tutu, Adama, Mama Ira to say, Eneye, Adaroma, Nawoda, in fear of your soon, and Nanan Madaroma, Nitridian Pong, Eddie Amano, and come name Mamma and neighbor, then so we went to me, Alma, dear Baya, Ikita, a snap. Yadaka, and you jump out to you. Say, a debabi yura. Aye, na yas requatinting. Ah, what do Amano? Uncle Suntran sees my. So said the Bomak when he said, no. Also, I don't need him and video soon. No, as almost only got up one neighbor. That's what I don't be seen crying. What I was saying and put the amount. Nintre, I want the woman. No, I don't know the woman I hear. So when you get it through, you are a man on the song. The boy jump out to you. Supporting Sia. The men come home, not the way be an uncle so. I don't know if you said it by myself. 2 for that. Couldn't run once. And I'm a person who went to be a rat. The way I'm nominating last year, we have got a ticket to Moana on the transit. Nasa, we were removing some part and only didn't feel your soon. Abusuafo aka kumejin kwakuo no mo se mo hwe ne fe ade na efe chensi Asanteman edi na efe chensi opimso bo dwahwe ne fe ye hwe ne fe eye se ya ne ye hwe no se ya ne ye pe se ya ne ye pre entimo mo ye nso ye die mu yi Asanteman yenim kun yenim dwane mo ye fight ne ye nye Asanteman so Mumyem pray for autonomy ma Asanteman. Mumyem pray for autonomy ma Asanteman. Mumyem pray hundie ma Asanteman. Na Asante enane man na onfine hu viri Ghana ho na Asanteman ye krabehwe. Minim se ye dia hye probia Asante kotoko nsem a obutem Asanteman ni monyima bam se be kuro ni be kuro bia be krabehwe sana minim no. Nti na ye pray se Otumfuo mwa korobia Asante kotoko womra adofo Asante ni bia obehu video bibia no promote niamwana sabio yempre Asanteman for autonomy for Asanteman de me hwehwere no na Asanteman ehontoye na wonipa okaseti Asante wonipa authority Asante bia wo mu ade akoda su kono bia okaseti Asante emerante bi omo ne mo safohene ne sia won kontimi na tem na wafa opimso so no odi na tem no na to nyina ntwa emma Asante yehontoye minim se ye beye amanaboro so okuma apomapemba eye Asanteman no abusua
Ene Awukudeɛ kɔhwɛ no. Sɛ mo hu nsɛm ɛkɔ so pa. Si ya nefe, na mde kan si ya ne pɛ no. Si ya pepepepe. Ɛde obi nya asan ko be bi. Nso wonya nsa pepe. Before sɛ mekɔ no. Sɛ wo dwumadi ya bɔsɔ bɔ hu dawuru bia, abusua fa namba na etwa go ne mo hu dawuru ma ate. Frɛ ne mo hu dawuru. Ade bia che wo fa namba na frɛ. Na yeso ye mo adwuma hu de hu dawuru. Ade bia bɔsɔ busa bia fa office so witi office be je wo so ne no akyekiri wa kyew. Fepefe. Yesrɛ mo. Nti wa ma no ne wa bebi bia wo dwumadi ya wo di dwumadi ya bɔsɔ ye promote ne ye bɔ hu dawuru de ma bia no. Fa namba na frɛ sese ne be je wo so pepe. Abusua miam di dwumadi hu chiame. Ye frɛ me Kwaku Alaska. Do na frɛ me Alaska 1. Me ameno. Enti ene ahanam de mbosi. That's ene beto so e de amamo. Pia. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.